meet the requirements that the NCA has put into place. We cannot, as it were, go into the nitty-gritty as it's a transaction between two private companies. It's important to know that the government's shares of 30% are still intact and are not part of the sale that is going on. So government still has a 30% shares intact. And it's also important to know that this new entity that is coming to take over the 70% shares that are up for offer has come with a plan to increase effectiveness, that is where, of the network. Nana Dufie Badu Ekasadema, Vodafone Ghana, and Samuel demands some trouble for no. Pension holders and so any abre papa ya won mu pushie na pushie o mu pushie nyina ne sa ban dwumadie bia your friend said debt exchange program na ba betodwa se ya maame ne ya papa no ma won mu awie adwuma ahomgye mu kakra etete o ma won mu no aban ne krakra na ni de nsa koka enam so ma pension bond holders forum and so any abre se wo monte ase na wo kyena ka ho sanse sa abre won mu pe ho ayehunu ya sene mu na kakra e de beto nso aban so enimbofo ya afo sa adne se koka de a ene nga de be ye kura enu nti won mu nyina e koka no fori ata so ye akotra ho akotra ho akopem se be yi wo mu din de free sa enkrata no so na de ha wo mu kura ne se wo mu churo krata akoma ka no fori ata se nko mfre won mu no mu nsi nkonwa mpani se anu ne anu hye ntutu bi ada maka no fori ata nso achimye vita duku so wa wusu ye man nya de obe from na wo kyena ka ho convene odi drom na nimu ne doctor eduana ne ntwi eno ne nsentwafo twetwe nkomo sa de betu ama wo masesa won ma adwen ne se aban ne be frɛ won no no ma si nkonwa nya sa de a wo ma ya process atutire so wo mo be kɔ no ma kwa akotena asoye ho yɛnti aseɛ sɛ iya ya ba pension no de ɔyɛ ɔmɔ yɛ ho ba nti ne yɛ sɛ ebia ɔmɔ ani na efie ɔmɔ yɛ ne fie ɔmɔ ani ama so nti atwe aban adwen aba so sɛ de waya ma ɔmɔ a ɛbɛ ba pension no ɔnyɛ ma yɛ a yɛn so yɛ de ɛwɔ pension dada tie de ho asɛ wakɔdan aba aban ɛyɛ last week bɛrɛ ne twɛm ɔkyerɛ ne na ɔtwe ɛna ne minister no so yɛ ma ne krataa sɛ ka yɛpɛsɛ yɛne ne hyia na anyɛ yie koraa no yɛnim sɛ n'adwuma a ɛwɔ ne nsa no nsɛm no dɔɔso nso anyɛ yie koraa no ka ɛnnɛ ɛntɔa sɛ ɛmmɔ no ɔnan a aban nhyehyɛeɛ a wɔde atoɔ sɛ yɛmfa yɛn bɔnso mmara no bɛbɛwie no na ka wayɛ ho bi wɔne yɛn ahyia yɛahwɛ nim a yɛnya nkra biara sɛ yɛne minister no ɛnhyia ɛno nti efiada no yɛtwerɛ krataa sɛ yɛde kɔ akɔma ekuokuo ahorow bi nso ɛwɔ ɔman mu a ɔmo nso di akotene ɛwɔ ɔman yi ne nhyehyɛe mu. wei yɛ dɔkota ana ne entry na wono na ye convener ede ma ye maame ne ye papa no asabre wo mu pushie so wo pension sika abande ne se koka wo mpre no wo kasaye dom kuma na kasa dia fa debt exchange program no ho na wo sahene de madom kuma no haruna yudu so akasa na nanu se ye no ana do kasa fa sika sam ho de madom kuma no kasa atofo se djuma ko yenya mesiam abaton pension no so ne wo mra se betwane wo ne so mpaka se enwuna asem we sisi Ghana eka amene ye ɔman no aba bedrum pɔpɔ so a ɛka yɛde asɔman no yɛntumi ntua nti broni se yɛayɛ bankrupt ɛnyɛ NDC ɛna ɛkasa asɛm yi ɔman no so afo a ɔhwɛ yɛn sikasɛm so ɔte sɛ deɛ minority leader kenkan no wohwɛ na kɔma bɔ sika for 2023 year or the better parliament anim na wagye ato sɛ ne Ghana yɛ ka amene ya yɛntiri ntua ɔmampanyin Akufo-Addo agye ato nsa so IMF for ɛne wɔn a wonim Ghana sikasɛm nyinaa agye ato mu sɛ nsɛm a NDC amanyɔkuo yɛn mpanyinfoɔ te sɛ yɛn ranking member Dr. Ato Folsen MP for Bolegatanga Central, Honorable Isaac Adongo, your minority leader, your former flag bearer, John Dramani Mahama, Akafa Ghana, Yisika Samoa, Agent Srepia Eseno, Omaka Atosose Eyampa, and Ghana Eka Ameyen. Kaso atofo se kasa de madom kuma no fa sika sem ho
Enra sori ya yenka bi shemu Samuel Kuja to abra kwa nof to amra shebedwani ene wakotwe nkrata bi dia pie monteso a wo kirem se eye National Cathedral na nadan kwa kufu adu so obesi onyankro ponte asefo aso dan ya hunsam aye bebrebe Reverend Victor Kusibu aten ya ono ye board of trustee waka ho no wonam di bi e friend se kwa Bernardo Jamfiso edwiri musika twitwiri de nyina dan so de gu account fufuro mu a asemu beto odwani agi se hoyo e wo Ghana ha me nipa bi keka bia me bi kura tia onyankro ponte asefo na asemu enke kan ye mua ne se de ekọ na eba no a na kire sa asem bi ho no ama meyiwa no trade a ene na echese ye de okwa ano no ropani pa ba kwa onu so de tintiman e wo sa National Cathedral da sie no mu ye Reverend ya wono so ne wo yosofo pa wo ye Paul kura Paul poku mensa wono so de aba dokota kan de ho e kire mu se nsem na samokude to abra kwa keka se 2.6 billion bi ni ya twene transfer enam kwa Bernardo Jamfiso de akwa akoma sofo Victor Kusibu aten wonam eye Talent Center Limited so no no kura bia de nim no kude to abra kwa wo boa. I think it's one of these the unfortunate sort of developments around this that we from putting always argue that issues of accountability are critical. I mean, so we can't trivialize those, but we also expect a certain almost credible way of going about it. That you can't peddle accusations without actually asking verification. First, we were the ones who submitted this information to Parliament. We're accounting for the resources that we had gotten from state. And part of that resources had been used for the mobilization of consultants, I mean the contractors. In August, we had signed the contract, we were supposed to pay them their mobilization, and that was part of the seed money from the state. And the state had actually transferred the money to the Ministry of Finance, but the controller had asked for some time to pay it. We had already kind of postponed this to the contractors. So a board member indicated that, okay, he could help us top up because we had some money, we could just top it up, pay the contractors. The controller had said, this was August 26, 2020. Dr. Paul Opoku and Executive Director of the National Cathedral wono eno cheche mu ye nuanom aprosifo ani da kotomo jamu pa nyina chese onua ye fe ne se ba fi ho kan ye no akoya asefem ne agro sem ne ma Ghana nyina ya obia e ka ho asem na ye wura IGP aba santimantam mu ahye se wakọ pramo ase ma wone aprosifo na kohwe ne ma ba ko mienu miensa bi na ewie ye no wone samtwerofo di nkomo that we want to express our heartfelt condolence to the bereaved families in particular and the rest of us in general, because the bereaved family might have been the biological source of our brother, the wife, and the child who passed on. But the social family, which is the police service and by extension the entirety of the Ghanaian population, because it serves the people of Ghana, we are also affected. So as with my brother, the head of the fire service in the region, we have looked at it from the technical angle. The investigation is ongoing. There will be a joint investigation between their good self and ourselves to find out what exactly happened and for us to be able to learn the relevant lessons from it. In addition to that, because of the fact that it happened within a set of blocks or flats, we don't want to take any chance. So I have instructed that all the other blocks not affected, we are going to have to evacuate all of you and give you a decent place nearby so that especially other schools are reopened, the case will not be disadvantaged. And we are going to work on it now until we get to places of comfort and places that you are also happy. Sahine Edema Police Ajumakuni Yura Akufu Dampare ena yetin nkan na DO3 Peter Ade kasama for dema dumja ajumakuye wa santimantemu yebusa ne nsamba akomienu bi mono so ema ye kakra wo baby a incident ni si ye baby eja no etoy ne wo me ne me regional commander wo ho sesi a ye gu ene ye investigating team e wo ho a ye gu so a ye nhwehwemu no to establish the region ankasa e ba ye nti se ye nsa kan ye be mama so ase police omo residential apartments that were around that police quarters na obaha abronsan ne miensa baku bia 2-story structure
na kyerɛ sɛ ɛwɔ 3 floors ɛwɔ ground floor, first floor, second floor. Nti abronsan ɛtoa so mmiɛnsa anaa mmienu mɛka ne saa na egya no tɔ emu baako second floor na egya no tɔɔyɛ na spread it through the floor no affect 5 apartments ɛwɔ floor ne so. Nti sɛ na mede kankan the dan no ɛyɛ 2-story structure. Ground floor, first floor, second floor. Floor bia 5 apartments ena so. Inti the mu no second floor of one of the structures affected 5 apartments na floor ni sunya. Ye bedru on there na afa floor ni ya. Inti boy mode edum no preventing from spreading to structures na aka no. DO3 Peter Ade Kasadema dumjajumako yawa santimantemu. Mensi Cratchy Penny, ya hafano Southwest on Monyanfo Joseph from Pobonsu. My first day at school. Kwadam to Fefe wa one mufrasie, kindergarten ne primary 1. Wofri womusuku asieno. Eyafia fiju medie ya yekonia kwashen kwa daiden. Nam soma bainin so buku ni nyama kakra wadema. Na DCE kwana chesenyu wanon kwada. Enan wano sono wanam. Wani district coordinating director wa hafano Southwest. Abatu mpesu yano so ena wonum ekroye. Enoso edan Chenya, Penny Poy, director in charge of financial and welfare. Onoso Ekahubi. Na omu kopio mo Kunsu RC Primary School, Kunsu SDA School, Kunsu DA, and a fe nyame adom DA Primary School. Ya ningi na danso ewo MNC no emo. On monyansu for Joseph from Pombosu. Eshe se, wamoma ngumesua hunhia wonum papa sanse we no, ene mu nipa enya dachi ene fapem papa. Academic calendar na kana hyase de onkra no mofia ne dey afio ma hyase omuko school ne ho akohia se yekosra nkra no na yetu omufo ene ne dey tu mo ko school so ahodo mu ti wo hwa me kasa yi mo na me ka che nkra ne se o maba no me nkra be ya krom no be simple for na nto me no mo se omuko school no obia mo school osora na pa o ma ne ma me nware no na mo school mo nka se o trafi na me so say two awfo acheche forofo say nkra na afa no free oba school for the still fie na nuda so fie nti say amfa akokro ene ha obrase anso nkra no mo na say yem ha ya o hwe abe nkra na school no so me mabi ro akotra fie to munya botre no mo entre nkra na de na o mi bibi kra so musu krom timi form entram na so no mo nkokro mo na enu achire no ra edu poku so ka kira chekirefo no se wo manya dwumaden papa so obeboa e man kwada no masua tumi ayeyie no matumi aye nipa dabi my federal school even say program bi aband abato se be abeba new entrance in the school no akos no san care dey but nyen betwa mane yaye no dem ka fa ho anse atumi akoyie school e pay yasi bekum nya akoni nyina mu awie other schools akanya sisofo nso ekọ e mo tum ye the same similar work with hard man say aye chen da bi etwa mo no aye access we will between moldu o mamu man yi ntin da bi ara so mani ko mo dey say contract was mo ye no mo ye man kwa so benefit from teaching and learning at school mo no na sa she mo kwa say mo wa man kwa so mpaja na da bi mo timbo mani mo en na babo ma man so atima koso yi na chechefo bi ho so e de kakra episo Any awfo wo school mu ne emofre ye na madam wo adefefa ma be ye e de amaya no pay na ye da mo asene so no school no ye hia akade bebre eye edan ye tipmu dan mu nyina enti ye besre yo omu se ye da ban ase wo ye bi wo besi classroom amaya omu guso ye nwie de enti ye besre se omu betimi abewie ni ntem e de amaya ne a na fe so edan no so omu ase so omu ase mu amaya say number no wo se school no ye double stream A and B enso so yeguso aye boaboa ho de but emu ahode no ejirisa bible mu a ebeboa ma school no akonalim nti edam ase bebre sefo no de ahfa ma sonko ahwe ama nkwalai so ani aka school mu na daache omo so anyina ba ye penipa tine kan se na masipi na madaroma ebu school de ne mo anete amba ye ha kakra e wa ha ye furniture e wo form ye bika ho a nka ye pepa ye nkwalai titusu bebre na fenso school bats high pa ti adaroma environmental officers ne ade so betimi ababoa na omakum amaya kaya ni bajipa nti anopa de edamasipi sem mesra
Way Afano Southwest, my first day at school. Ya mensi cratch and a call ya cheche foa. Ukopi wam so school who do moon home so they have one to a bind win. Anopai Emma Revisa a ya Jimizo, Neje 5G no soka ho. Anonium Yenunya, where we kura Juman Wesi. Sompa TV, Sompa F and Magic Drona Ekutu. Baby, I will be ano, Sawo Pehun Sembia Busana be ube tubia kotonwa. Fre 0246 270 221 0246 270 221. Drinky, baby, I will be ano tombio na ensoto. Ahani adibesie kukwa Veronica Jandro ononi samfua anopai wagina mu a chichire nyame nyina dan so de amayen yenuan me ofidi dem so eba bebo adwuma kama ema bibia ekoso e de emayen ohini ni amakrancha da source of mami premeni menne nana kwabna kese da sia mo achi anopai. This is Sompa 93.1 FM. From our clean water tanks, water which is rich with natural minerals, sourced from over 100 meters underground, is taken through purification, where our highly skilled personnel, equipped with the modern state-of-the-art laboratory, run all standard tests to ensure that purity